104.9 FM so madaroma eya na maba Facebook page no so na de beka nyina no ehwo adanse de atwa guntina watimi aba bebo ani akohoma sei behwa bi isansa daje enipo so ehwo no mkra na ye to so ehwo nsem fufuro mu a ye de nkan bo atie fama ne dada eno anwumre kra na ye ka kire me se enkofuko bi a wondin ene de fense eye juisak wondin no ne tenten Judicial Service Staffs Association ehwo Ghana memo sei wo mu no mse abane de omoka omusika bi wono mu a na kyese akam ntenkamu omani aban na tenasia duru ba bi kura no omuso mo pe akatua ntumu aban se ne metua wo kyena metua omusi twamu besen finham bienu kura o emo mo ka bi aban no de ne wo kyena sa wo dada wo numi sa bo a ye fansa dada ntoma no wo mo so de se bi wo mu ye nipa omo person be ya bo na ye fansa dada ntoma no eno ma kan biara na no se kura no omo yo ma adwene se o betimi ayo ye kyera kakra na omo atimi a kyera bibi kitua bi watiwa e de a kyera ban tinka no mnim se wo mo kyera bibi kakra bi e de ma aban no otie wa bia ye fansa tiwa e bia na kaba no ye se bi ne ma hye no na de wo mo hia nyina no aban na timatua e de amom na nso aban na bon eye mfita du ko de bia de ne sabonkumi e de a hye ni se ni fana motom no bomisi alata momoi wonye na adwene se de wo mo hia no obetimi ayo e de amom tom de krata ba bonten se enenko na wi e na ban no emomade se odi sika no beba de a eni na kyese tuatie eno betimi atie nya de wo betimi akọ adwuma wonum de wo mo fidie nyina e betimi de agu fom tim fon se bi enne wasem e wasem de bia na ye wadwene se wo kọ Georgia otene guama aka se na nka case na sha wo de bra Facebook page no so behwe wo bia ni ho se bi nsamanpom kro na dede wo ho wo de bra Facebook page no so na bra behwe bi e kame se Ghana memo se nyina sankofo no wo me se nya do betimi akọ ya adwuma eduru ba bi mpo dan kro nya de wo mutimi bieye na nka mpese kwabrane aya na adwene se okọ pepa ho enti kwa me ba fo age kum ya adwuma e wo den do emo se me kira koma FM ha e bo mo den tin ho esi krom titiri pa no e adum ekohwe court awodo a e wo adum se bia empenfo bo mo den so mo kwa ya adwuma anaso man kwa ya adwuma kwa me kwa no se wonu manko na mo me che sere kwa me bo mo den a wo keka nsem nyina fua na wo to bi ne ma yetifo nra ena mpanifo a woda wona wo ye adwuma e wo asemdie ahodo e wo mamu e de betu dwase woni wo adwuma yefo nyina eye enne ya yefre no ya wadai wode wonade egu fam enya de a obeba adwuma ebio ni nyina ne se oni aban no wonkita ho bi fasikasem ho a omatwe aban na bisi na enya de aban no e de ama wo mo eno nti ene ameka sei aban na ebepie mu ewo court a ewo adum ababehwe se ampani ampa no mo de ose eye oyo ana ampani ampa ebepie mu ha sei no wode ose aye oyo a oba ha sei ya obi ani ha oye adwuma agese wona oye adwuma ewo eye security post no nko a ena ewo ha oye adwuma emprimpri atwuma boko na me bae so matise sikoto for enye adwuma eno ntina esemesan ko ye bi kunu afrim ya ye na wie ye bu akonta no be owura bi bae obeserve ye invitation so owura no ye well nti enne ya we 1 o'clock yemra high court na emetie the reading of the will ka bi nhiem se me ba betwa kwansin ho me duru ha ku jan bobo gate no mu no kra na eye me ho ne se mabeti se adwumayefo no ese oni aban won senkan bi nti yeso monya homura ye papa asa na o ma hya adwuma ase ame se sebi me sorry ye nanka me wo madwuma bi a eye na enso eno nso nti na mejai bibia gu ho ebae me mesra ne se ebase ya na nokwasem ni eyatete ma o manwua ne nyina se bibi base ya na ono nso atenani ene adwumayefo no aka ho asem tem se ne be ya ne ma betumi akọ wano bofudu na meduru ya na metese o mo so mo kosak na ma teso pa ntemesra aban omboye na ya ye nibi no ya bredodo fo musika ma mo no mo record no me kan boye na ya ye nibi no ya sam ye mmobo ohwemati hasie ya pono no na ya tutumo e wo hase no na ye baaye no ye ne wona won nsem obo court na nka court efre no bi ebo nkomo ama wo kyerel omo hawa omo efamo efa sa atuate a wona wo ye adwuma e wo court ahodo e wo mamu ga no titiriw ene kumase de no edi a meje so ne kwame bafo ajekum kumase adum we de wa free aduma ba aduma mu a waba so wo ba enti uba animokrata no so a Facebook page no so Akoma 87.9 FM so ntia no eyamanbo a Kwame Bafo ajekum o se din objesu no no kuma se na mu se de wa ba aduma mu ha oba bi aduma o gina ha subscribe da so ya so akire no nya sem ke to akra ntia na de yi onu mo ye aduma e wo eye asem di bia hodo e wo krom